Mepakyɛw yɛfrɛ me Mohammed. Mekasa firi Abuakwa. Na aberanteɛ bi a yɛfrɛ no. Ɛnɛ anwummerɛ deɛ ɔkasa firi Sompa so ame o. Abuakwa na afiri baayɛ. Ana ɛnɛ deɛ ɔkasa firi Soame Sompa. Ɛnɛ dɛ mekasa firi Soame Sompa FM. Aberanteɛ bɛfrɛ no Amoate. Na kyerɛ sɛ wopɛ sɛ yɛde Sompa kɔ Abuakwa anaa? Ɛyɛ moguo ma ne nhaw. Wakosɛm ne sɛn wode abɛdan sɛ yɛmmoa wo? Makosɛm ne sɛ aberanteɛ yɛfrɛ no Amankwa. Ɔyɛ bridesmaid wɔ magazine. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Ɛna mede m'adze ɛmaa no sɛ ɔmfa nto me kaa ase ɛma me. Ɛna first one no odi kan aka kyerɛ me sɛ adze no ayera ɛma me yɛ mansa nti ɔma memmɔ me kaa wura amaneɛ. Ɛna ɔse ma memmɔ no amaneɛ wɔhwɛ akɔpem anwummerɛ. Nti anwummerɛ no deɛ ɛbɛsi bi ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛfrɛ me. Nti anwummerɛ no na ɔfrɛ me sɛ wahunu adze no. Ɛna me nsa na ɛteɛ deɛ a Mabɔ kaa wura no amaneɛ, ɔse sɛ wahu no deɛ a, yɛmmɛfa adze no nyɛ dɛn mfiri hɔ na yɛmfa mmɛto fie. Sɛ Nyame yɛ adom na sɛ yɛn nsa ka sika na yɛde aba na ɔde ayɛ dɛn na wode ato. Ɛna ɔse wayi adze no afiri hɔ de akɔto ne shop hɔ. Yɛn nsa kaa sika na yɛfrɛɛ no sɛ yɛde adze no bɛto a, ɔka kyerɛɛ me sɛ adze no ayɛ dɛn asan ayera biom a afiri shop hɔ. Wɔka kyerɛɛ wo sɛ seesei deɛ wanya baabi papa de ato. Ato no. Asa ayera biem. Asa ayera afiri shop hɔ. Wow. Ɛna me sɛ ayera afiri shop hɔ deɛ a mebɔ kawura amaneɛ no. Kawura no kyerɛ sɛ ohia n'adze. Ɛna mekɔɔ no hɔ ɛwɔ ne shop ɛde ɛne ne ɛkɔ kasae. Ɔka kyerɛ me sɛ wɔ mema no 3 days ɔhwɛ adze no. 3 days no soeɛ no mefrɛ aberanteɛ no frɛ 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 no bɛsi nnɛ. Wampeke me kɔ. Ɛna mede bɛdaa mo sɛ mmoa me na menni baabi a de kɔ nti na mede baeɛ anaasɛ bɔne bi. Wode adze no kɔgyaa no ɛbɛɛ bosome ni mfie sɛn ni? Adze no kɔdi hɔ deɛ bɛyɛ afe baako nie. One year? One year. Ɛna yeraeɛ so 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 ɛ? Ɛyeraeɛ no deɛ yɛ yɛ startee ɛɛ ok ɛyeraeɛ no deɛ ɛmfa ne sɛ yɛ startee akyiriwia no ɛna yɛwie ɛyɛ akyiriwia na meka kyerɛ no sɛ mede bɛto no sɛ ayera nti ɛmfa ne sɛ bɛyɛ 3 months nie ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ade no ayera. Nti woka ɔka kyerɛ wo sɛ ayera no ɛɛ wodi ɔde kogyaa no deɛ di ka ɔse ayera ɔsaa seesei kora de ɔde ato baabi papa seesei womfa nkyɛɛ no. Nokorɛ. Woka kyerɛ no sɛ seesei wogye wo sika anaa wogye adze? Me me ka kyerɛ no sɛ first one kora first one no ɛberɛ a na ɔde adze no kɔtoo hɔ no na mede too anim sɛ no teɛ deɛ a ɛɛ mehia me sika. Because me bra no tɔn adze no maa me 4,500. Sɛ yɛka sɛ kɔpɛ adze no bi atɔ no, sɛ adze no sɛ nam bɛyɛ 6,500. Na meka sɛ nkyɛ deɛ ɔmfa me 4,000, ada sɛ ɔde me 4,500 bɛyɛ dɛn ɛbɛma me, anaasɛ ɔde m'adze bɛma me. Ma ma me ma bra no bɔɔ no amaneɛ. Bra no ka kyerɛ no a, bra no nso ɔbɔɔ no amaneɛ no, wanka hwee ankyerɛ bra no so bio. Ɛbɛsi sɛ mmerɛ a. Nti seesei wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛtua wo ka anaa wɔntua wo ka? Ɛna mente mmuaeɛ bi, ɔmma me mmuaeɛ biara. Mefrɛ no koraa so a wɔmfa. Ɛno na ɛma no yɛ hu no. Mefrɛ no a ɔmfa nti ma mede me nua baako, ɔno koraa ɛna nnora me ne no baeɛ na nsuo no nti na wantumi amma no. Wode adze no kɔgyaa no no, wode w'ani kɔɔ Tuawisia wo hwene santam yi kɔhwɛɛ sɛ da hɔ? Mede m'ani kɔhuu sɛ adze no da hɔ. Ɔno ara mu ne na ɛkyerɛɛ me sɛ adze no na ɛda hɔ na ɔde tapoli akuri adze no. Ne second time no ɔse ɔde ato yie no. First time no ɔde ato yie no no ne ne na tapoli de ekuri ho. Second time so ne da Second time no deɛ wɔsɔ da kɔtɔn shop ɛno deɛ maa nfa m'ani sɛ nkohu. Na sɛ agya wo so ɛkɔ ɛkɔ bi so no sɛ eduru baabi na ade w'adeɛ kɔgye ɔkyema koraa no a eduru baabi a ayɛ sɛ ɔkɔ adekorɔ nsrahwɛ o ɛkɔ bi so no sɛ ɔso ayɛ mistake kakra. Deɛ teɛ ne sɛ mefrɛ no anytime bia ne ne kasa alright. Me ne sɛ alright no deɛ ɛbɛkɔ menim Adam nana asɛm. Nti na meka saa no. Deɛ di kan, wɔse ayera. Ɛma wo yam hyew. Nonsia, nonsia bɔ anwummerɛ, ɛna ɔse wahu. Ɛhɔ koraa ne sɛ ka wo ma wa biribi kasa kyerɛ wo. Ɛna ɔse seesei koraa deɛ wɔde ato yie. Nti ɔde too yie no for the second time no, wokɔ kɔhwɛe? Ɛno deɛ mankɔ ankɔhwɛ. Deɛ nti a mamma ankɔ ankɔhwɛ ne sɛ, Ɔka kyerɛ me sɛ ɔde ato shop bi ɛda no deɛ ɛnyɛ problem biara bio. Ɛna meka sɛ ɔhwɛ na sɛ ɛbɛha adwene deɛ a ɔma mɛfa adze no. Sɛ yia na aka kyerɛɛ no? Sɛ yia ɛna meka kyerɛɛ no. Ɛna ɔsɛ ɔde ato shop hɔ nti nyɛ adeɛ sɛ ɛbɛtumi ayɛ dɛ ayera. Ne shop no yɛtum? Ne shop no deɛ na ɔtum but me mekɔɛ me that day na mekɔɛ anɔpa no na wabɛbue shop no. Mene sɛ ɛɛ sɛ dan a yɛabue deɛ sɛ yɛtum a wobɛhu. Enti ɔka kyerɛ wo second time sɛ wɔde ato dan mu hɔ. Yɛde ato dan mu hɔ. Na kyerɛ sɛ ne shop no yɛtom di a na kyerɛ sɛ ɛda dan mu a ɛyɛ safe. Mepa kyɛw. Ɔkyemaa wɔ ne shop hɔ. Mepa kyɛw wanka nkyerɛ ɔkyemaa wɔ hɔ. Ɛnso ɔka kyerɛ wo sɛ seesei deɛ ɛyɛ safe ma ne na hɔ. Mepa kyɛw saa Na adɛn nti na ɔsan ka kyerɛ wo sɛ ayera? Ɛno deɛ me ɛno na mebusa no na ɔmma me mmuaeɛ biara. Nti seesei wogye ne do? Mepa kyɛw mehia m'adze. Okura ɛnyɛ ɔdeɛ nti wogye ne do? Saa pɛpɛɛpɛ na ɛteɛ. Baka wura no kyerɛ sɛ ara sɛ ɔde 4,500 no bɛma me anaasɛ wakɔtɔ adze no de aba. Emu mmienu no na Ah, na ɛsɛ. kyerɛ sɛ kaa owner deɛ, sɛ ɔka sɛ wogye adze no mono a, tete price no deɛ ahwiri kɔ animu. Ahwiri kɔ animu. Ghana nyina faako. Saa na ɛteɛ. Nti ɔse ɔno deɛ kɔbɛgye tete price no. Ɔno deɛ ɔse ah, tete price na ɔma me kɔtɔɛ no, ɔde Ɛyɛ 4,500 4,500 no maa me no, ɛna ɔnkɔhia n'adeɛ. So ɔse sɛ ɔmfa 4,500 no mma deɛ a, ɛna ɔnkɔtɔ n'adze no dɛn? mbrɛ no. Okay, okay. Eh, atiefoɔ, eh, nneɛma bi wɔ hɔ a nansan no, magazinefoɔ yɛne wɔn a na ɛwɔ ntɛm ha. Amoaten. Amoaten. Wose na adwuma no wɔ fa he? Ɔwɔ New Road o. New Road eh, baabi wɔn yɛ toilet toilet car no. Saa area hɔ ɛna ɔwɔ dɛn wɔwɔ. Ɔyɛ blacksmith. Nipa kyɛn blacksmith. Na wokaa sɛ wokɔgye w'adeɛ no, wɔne wo ham so anaa? Mepa kyɛw dɛ, wɔne me aham so. Ɔka kyerɛɛ me sɛ, Kawura no koraa, da a mekɔɛ, kawura ne ne kasae. Ɛna kawura no ka sɛ ohia na ohia ne Yɛn nyinaa yɛretie so mpa. Kawura ne ne kasa wieɛ no, ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔne no akasa awie nti me dɛ memmra. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ kawura no sɛ ɔne wakasa, asi sɛn? Ɛna ɔsɛ wo dɛ menkɔ. Ɔhwɛ ɔhwɛ adze no, bɛyɛ week no. Ɔbɛfrɛ firi hɔ na mefrɛ no a ɔmfa kɔɔ no biom bɛsi nnɛ. Enti wobɛtumi agye nnipa adi sɛ bi a ɛɛ akorɔmfoɔ akɔfa anaa watɔn adi? Me deɛ mensusu sɛ adze no ɔtɔn adi. Mensusu Saa na sɛ w'adwene kyerɛ wo? Saa pɛpɛ na m'adwene kyerɛ me. Ɛfiri sɛ magazine no nadeɛ bɛyera koraa no ntaa nyera saa. Ɛnyera. Nti wosusu sɛ Amoaten atɔn adze no Mesusu adi? sɛ Amoaten watɔn m'adze no adi. Ɛnyɛ sɛ ade no ayera. Oh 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 oh. Hɛɛ Ɛɛ Mazinfoɔ, nansa yi wɔn nsɛm ba ha, nanso no wo ne wɔn di nkɔmmɔ ara no, na wɔn afiti aseɛ rehyehyɛ wɔn ho yie, ɛfiri sɛ Mazinfoɔ wɔn di wɔn ho ni. Na aberanteɛ Amoaten, ɔyɛeɛ sɛ ɔne yɛ bɛtwetwe nkɔmmɔ anwummerɛ yi, nso saa berɛ yi yɛfrɛ no fon no a ɛnkɔ, ɛɛ network no, kusukuukuu no, weather no ntia, ɛɛ nti no ɛɛ yɛ yɛ yɛnwoso kakra. Yɛ yɛ yɛnwoso ahoma no, yɛpusu ahoma no a, ebia ne yɛanya no na ano yie bi no na wɔde ama yɛn. Asɛmpɛ nnipa, yɛ deɛ yɛ deɛ yɛgyina mfimfini, eh, yɛgyina mfimfini, na mpɛn pii no yɛnhyɛ sufa, nti no ɛwɔ sɛ yɛtie the side of Amoaten na yɛhwɛ sɛ watɔn adi anaasɛ Akorɔmfoɔ na abɛfa. Saa deɛ yɛbɛhu sɛdeɛ yɛbɛsi aka asɛm no ne kwan so a, ɛno nti yɛpusupusu ahoma no ara, yɛtotɔ mu a, yɛne Amoatɛn bɛdi nkɔmmɔ. Sɛ anyɛ saa nso a, yɛwɔ ne voice wɔ ha, yɛbɛtie biribi kakra, ɛfiri sɛ Mazinfoɔ no ankasa yɛgye wɔn di. Yɛgye wɔn di papapapa. Menyɛ sure sɛ mpaninfoɔ a ɛdeda wɔn ano bi te sɛ Master Musa mo bɛhwɛ ama mo atɛn de animguase kɛseɛ wei aka wɔn. Ae, wɔnyɛ saa. Dabi. Yɛn nyinaa yɛ tie so. 21st Clinic yɛ sciatica expert. 21st Clinic. Na 21st Clinic ɔbaa ɔman Ghana mu ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɔmanfoɔ dodoɔ no ara na ɛbɔ 21st Clinic aba soɔ. Na saa yadeɛ bi no yɛfrɛ no sciatica no, ɛyɛ 21st Clinic ne tamfo paa. 21st Clinic se, sɛ wɔhu sciatica a, na biribi reyɛ ayɛ no. Sɛ wɔhu sciatica a, na akɔ akɔyɛ sɛ polisini ahu korɔmfoɔ no, na ɔpɛ sɛ ɔkye no. Ɛno nti saa berɛ 21st Clinic se, saa sciatica yadeɛ no, wɔkyekye sciatica yadeɛ no nyinaa de wɔn agu afiase. Ne nyinaa ne sɛ, obi biada a wɔyare sciatica, sciatica, sciatica biara no, 21st century nkutoo na ebetumi agyi no afiri saa amanehunu no mu. Na eso sisi ɛfa wo srem, wo nan kokom na akosi wo nan ase. Sciatica yadeɛ no ɛyɛ yie papapapa. Wɔn a wɔaka dɛm nyɛ asɛm ketewa. Wɔn a wɔatoa nananom wɔn nseɛ do nso nyɛ asɛm ketewa. Na 21st Clinic baeɛ no, obi a ɔyare sciatica biara no ɛfa ne ntoma pa afira. Ne nyinaa ɛne sɛ wɔde abibiduo retu sciatica yadeɛ no ase ama amanfoɔ ayaresa no akɔ nka yie papapa. Ne saayɔ nti abasobɔdeɛ nko ara ɛna abibiman mu ha 21st Clinic wɔgyeɛ. Wotwa abosompokɔ aburokyiman mu a, buroni fitafitafita se 21st Clinic a a a moyɛ abadum wiase. ne abɛdom Ghana ɛfiri sɛ sciatica yadeɛ no mutu aseɛ. 21st Clinic sɛ nyɛ sciatica no nko ara o, daabi. Sɛ Ghanafoɔ de hyɛ wɔn tirim sɛ sciatica no nko ara na ɛyɛ saa a, ɛnte saa. Yade bibire biada wode kɔdan 21st Clinic a, wɔbɛtumi atu aseɛ ama wo. Sɛ nwodwoɔ stroke paa no, yee, woabubu, wontumi nka wo ho. 21st Clinic se ɛyɛ n'akyiwadeɛ. Wo ba a, ɔbɛsa wo yadeɛ. Yadeɛ bɛn na apɛ sɛ mebɔ din kyerɛ wo ɛnnɛ anwummere yi? Yade bibire biada, ɛfiri wo tiri nwi ano kɔsi wo nan aseɛ, wode kɔ 21st Clinic a, wɔbɛtu aseɛ na wɔde ama wo. Laboratory ne scan ne mfidie ahodoɔ pii no ara, 21st Clinic de wo fam. Na sɛdeɛ amanfoɔ asi agye wɔn atom no nti no, wɔse wɔbɛkɔ Ghana baabiara na wɔasa Ghanafoɔ yadeɛ, na obi bɛnya wɔn anafiri yadeɛ, yadeɛ ya. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. 15 branches ɛna wɔwɔ wɔ ɔman Ghana mu ha. Ɛhwɛn wɔ overseas, Kumasi ha, ɛhɔ ɛna 21st Clinic ɛɛ wabɔ ne sese a wɔsa ɔmanfoɔ yadeɛ. Wɔ Boase Council Quarters wɔ hɔ, Accra Dome Tema Kasoa, Tarkwa Takoradi Koforidua, Nkɔkɔɔ Sunyani Berekum Wankyi, Techiman Nkoranza, Goaso Debisu Dwaboso, 21st Clinic wɔ Sinyiminie. Yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔ 21st Clinic na yɛnkɔsa yɛn ho yadeɛ. Sɛ woafom kwan a, na wafrɛ wɔ ahomatorofo wei so 0540 311 311 0540 311 311. Yɛkɔ ne akɔ akɔnom anomdeɛ bi, ɛyɛ miso. Yɛnom biribi, ɛyɛ miso. Na yɛnom miso no na nneɛma ɛrefa yɛn mene mu a ɛbɛboa yie papaapa. Na obiara ɛnnom miso na wanom aperitivo 5G meza no. 5G meza magazinefoɔ so agye atom, ɛno nti ɛnkyɛ yɛbɛkɔ hɔ ne akɔyiyi ama wɔn mo sɛ monye bi nkɔgu mo mpa ase na monom. Mo apɔmuden ho hia yɛn. Ɛyɛ 5G meza ɛna ɛyɛ saa nsɛnkyerɛnne no. Yɛkɔ ne akɔ akɔnom miso ne 5G meza no bi deɛ a, mommra so mpa. Wo pub ne wo supermarket no, tɔ bi gu mu na te so mfasoɔ. Wompɛ wei na wopɛ deɛ he? 0246 270 221, 0246 270 221. Frɛ saa ma wei ne mpanimfoɔ mɛsi nkonnwa na wobɛnya bi atɔ na wo so wo ho atɔ wo. Yɛnkɔ kɔmputa so adwadie mmra na yɛne aberanteɛ amoaten no mmɛtwetwe nkɔmmɔ. Ɔdɔfoɔ, mema w'akwaaba ɛba Abbey Herbal Clinic. Wopɛ ayaresabea a mprempren nnipa dodoɔ no ara de wɔn ani akyerɛ mu wɔ hɔ na wɔnya w'ayaresa na wɔn rete apɔ a, na ɛyɛ Abbey Herbal Clinic. Yadeɛ ahodoɔ a Abbey Herbal Clinic di ho dwuma yɛ sickle cell, epilepsy, ɛtwerɛ yadeɛ, ulcer, yamkuro, typhoid, kooko, ɔbaa ne barima a ɔrepɛ awoɔ, sexual weakness, ɔbaa anaa barima a wayɛ mmerɛ wɔ mpa mu, ɔbarima a ne barima afɔn anaasɛ ayɛ ketewa, fibroid, pressure, stroke ne STD yadeɛ ahodoɔ no ara. Nea ɛyɛ anisoɔ ne deɛ ɛyɛ honhom mu nyinaa wode bɛdɔm Abbey Herbal Clinic a wɔn bɛdi dwuma asa wo yadeɛ ama wo ho atɔ wo. Ɛba abɛɛfo kwan so a yɛfa so sa yadeɛ ahodoɔ a, ne nyinaa nso yɛyɛ bi wɔ Abbey Herbal Clinic. Wohwehwɛ Abbey Herbal Clinic akyiri akwan a, yɛwɔ Tanoso Apatrapa New Site wɔ Kumasi. Wobɛtumi nso afrɛ ahomatorofoɔ yi, 0243 345 392. Sɛ ɛyɛ honhom mu na obi de yare ato w'abrabɔ so a, mese bra Abbey Herbal Clinic ɛbɛboa wo. Abbey Herbal, mate aka no so. Ɔdɔfoɔ, wopɛ baabi a wobɛkɔ a yɛde mfidie bɛkyɛke wo nipadua no mu nyinaa a wonka wo yareɛ, ɛno ara bɛhu yareɛ no na aso ama wo aduro bɛtu yareɛ no ase ama wo anaa? Yɛnim sɛ yareɛ abu, na nnipa bebree nso akyinkyini a wɔnnya ayaresa. Ɛnnɛ deɛ, anidasoɔ aba fie. Tutu anammɔn na fa w'ani kyerɛ Dank Herbal Complex wɔ Pekyi Nɔma Tu. Woduru Trɛdɛ Junction hɔ pɛ, wo sɛ worekɔ Dank Herbal Complex, wobɛnya taxi anaa pragea a ɛde wo bɛkɔ. Wɔwɔ mfidie nwanwasoɔ a ɛbɛkyɛke wo nipadua no mu nyinaa ahu organ biara sɛdeɛ ɛsi yɛ n'adwuma fa, na wɔanya nnuro nso a wɔbɛtumi de aboa wo. Yareɛ bi te sɛ syphilis, gonorrhea, chlamydia, awoɔ ho problems, stroke, ne asikyire yareɛ ne pressure deɛ wɔte ne tɛ koraa wɔ hɔ nom. Bɔ mmɔden ara sɛ wobɛfrɛ telephone numbers yi, ɛyɛ 0266 59 33 30 ɛna 0244 01 75 56. Anigyesɛm ne sɛ wɔyɛ free health screening, wokɔ a wɔbɛkyɛke nipadua no nyinaa ma wokɔ a wɔnnye wo sika biara. Tutu mmirika ne fa w'ani kyerɛ Dank Ahotɔ Fie. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no a ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ka wo sɛ dwee, wo srɛ mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔyɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonɔne, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ. Na ano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa. Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔde abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabia wɔn wɔ hɔ. Frɛ 0540 311 311, 0540 311 311 na ɛsɛ 21st Clinic. Wɔn yɛ sciatica expert. Okay, aboa tatea ɛnam abaa so na etwa suo. Adwumakuo yi adaworoma. Ɛɛ sɛ duru baabi na sɛ yɛankɔ ne yɛankɔtɔn wɔn adwatɔndeɛ no so a, na nneɛma nso ɛreka akyire. Ɛno nti sɛ wote yɛn nne saa no a, Ɛɛ, sɛ ɛyɛ yadeɛ anaa biribi a ɛte saa no, adeɛ kye yɛn ara no, na wabɔ twi ne trada, na wakɔ na wakɔsa ho yadeɛ ama nneɛma akɔ nkan. Saa berɛ yi, yɛne Amoaten aberewa tia ne no twetwe nkɔmmɔ wɔ ahoma so. Yɛnkɔ na yɛnkɔtie no. Adze ho nkɔmmɔ na yɛredi ɛfiri Kumasi Magazine, the largest magazine in West Africa. Ɛhɔ nsɛm na yɛreka no ɛnnɛ anwummerɛ yi. Yɛntie aberante, ɛɛ, Amoaten nne. Mommua, ɛna wobɛhwɛe. baako hu sɛ adze no hɔ deda nna fa no sɛ wokɔɔ sɛ mokɔyɛ ahoboa baa no sɛn ewɔ wɔ mu a na last bi san frɛ me sɛ ɛɛm ɛyɛ ɔsɛe na me ɛwɔ adze no deɛn deɛ na ɛwɔ ho na mekyerɛ sɛ deɛ ɛwɔ ho a ama adze nipa no amfa anto no ɛnnie nti wofa wo kɛwura no bɛtumi afo no abusa no sɛ sei ne sei ne sei nti na ama adze yɛamfa anto ɛna ɔno kɔguiɛ nti last time afrɛ me sɛ ah na adze yɛtom a Yɛn nyinaa yɛ tie so mpa. Yeah, wɔn bɛtɔn asɛ condemn. Because of nneɛma a ɛnyɛ complete no, wɔn bɛtɔn condemn. Condemn nso nyɛ sika biara. Nti sɛ ebi a wɔn bɛtɔn nneɛma no yɛ de ayɛ deɛ a ɛyɛ better. Na aso okay. Wɔn deɛ wɔkɛ wura wɔn bɔ na amaneɛ boyɛ ahoboa. Madam, sɛ yɛbɛyɛ ahoboa o, sɛ nyɛ ahoboa ti. Last time na afɛn sɛ ɛm sɛ kusankuma bɛfa akɔto pie ayɛ sɛn. Ɛm sɛ wɔn bɛkɔto pie late bi wɔn bɛsa ade aba ne na lɔlɔ fɛ. Nti sɛ na ɛbɛyɛ deɛ a sɛ mo yɛ wura deɛ kɔsɛ bi da no na wɔyɛ safe. Slim limited ebi sɛ ebetumi asi ɛna ɔno nso ɔfa nsa ɛhɔ no kɔ gui ti last time bi na wɔn bɛwura sala yɛ mu before sɛ ɛbɛka bɛyɛ tu wɔn bɛyɛ wɔn sala yɛ wɔn bɛ mu a a ɔhu ɛsala time mu bi ɛna ɛna sɛ ade no nkyɛn num adwuma mu ɔno nti no me na mehu ade no akyɛ saa shop na ɛda no ɔmo yɛ straight a ɔyɛ car ketewa ɛna saa wɔn wɔn kwan kɔtu obi sɛ ade no ɛda wɔn ɛha wɔn ɛm so ade no pagya no run out aka sɛ break down anaasɛ Menim sɛ bere a ɔsɔfo no dii nkɔmmɔ no, ɛrenkyɛ wobɛba ma de ade no ato wɔn nkyɛn. Ehu hia sɛ mesan m'aso kɔsom adwuma mu. Menim sɛ bere a saa yere asan de aba. Enti na ɛwɔ sɛ ade no da hɔ kɔpem sɛ Sompa wɔde wɔn FM. ase baa ne de adwuma de ade no ayɛ ama. Ɛnna me nso kɔtwee mu kakra. Enti na ansa na mehu ade no akyɛ, na mehu ade no a ɛda hɔ, ade no a mehu no akyɛ. Enti emu na m'ani bɔɔ hwam sɛ ade asɛ no da, menim sɛ ɛda no. Ɛnna mefrɛɛ wo bisaa sɛ, Ah, Adze ma bɛfaa me ama dɛ because yɛ yɛ wɔ ahotse aba na ma me frɛ ba sesa ma me frɛ ma frɛ baako bi sɛ ɔnkɔ nsa adze ma ɛda fa saa asɛm na mekaa saa asɛm no ɛkɔyɛɛ sɛ ɛm ɛɛ na me mɛnkasa ne hu ma frɛ no kɔmpɛ sɛ adze no da hɔ ampa ɛma me frɛ mu ka kyerɛ ɔma me so aho frɛ ma frɛfrɛ mu sɛ sɛ na adze no asi o ma ɛwɔ mɛka sɛ ɔba sɛ akwara sɛ adze no so ada hɔ ɛna ɔyɛ sɛ ɔka awura sika mɛfa nkɔto pii no tu am sɛ Sɛ ɔnyɛ mo nya ka no bi wɔn aso bɛyɛ me me pɛsɛ me sɔ nso paa me mu yɛ sɛ mɛ dɔgye asɛm bi a meka no ɛna misa mo yɛ bio ana ɛna mo yɛ mfɛlɛ sɛ mo yɛ wo sɛ nkyɛn bɛba deɛ a bɛsa akɔto fie na mo ba mo sa de aba no ɛna me me mɛ bɛ bɛ dan lɛfta akɔto mo adwuma mu deɛ me kaa yi no fine obi a ka me me kaa saa sɛ obi kɔ akɔmɛ sɛ masa ɛna Yɛn nyinaa yɛ tie so mpa. mo a mo so wanka ho biribiara sɛ ma fa kɔto yɛ ma fa nkɔto adwuma mu o ɛno nkɔ mi sɛ ɛnkyɛn mo ma ma Ɛda no bɛyɛ sɛ dada. Eti edi bɛyɛ week na saa kar a minim no no yɛ no 2 years and week ɛna ɔbaa adwuma mu. Ɔbaa adwuma mu yi bɛyɛ no bɛsesa me sew nso adze saa ama no ne ne adze na mekɔ sew no ɔno koraa na mema adwene kɔɔ sɛ saa adze no sɛ nna hɔ. Ei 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 ɔno na ɛmaa m'adwene kɔɔ so sɛ nna hɔ na ɛyɛ asɛm ɛyɛ asɛm papapapapapapa ɛɛ moaten ɛna adze no Ɛho nkɔmmɔ na ɔredie no. Na ewiase ankasa ara no, pa nipa wotie kasa no a, ase ɔse n'adze no na ɛnna adwuma mu hɔ. Adze no na ɔse ɛnna adwuma mu hɔ no because me mekɔɔ hɔnom no, ne shop no anim ɛna adze no da. Sɛ ɔnse magazine deɛ, ɛmfa sɛ bɛ wobɛtumi akɔ bɛ nipa bɛ nan wɔn nyinaa shop bom mm. Nti anim hɔ na na ɛda ɛna atapoli no yɛ dɛ egu ho. Ɛhɔ so ka ne ho. Ɛhɔ ka hɔ nyinaa yɛ ɛka ho but anim hɔ na ɛda no akyiri ansa wɔka mi sɛ wɔyi afiri de akɔto ne shop hɔ no. Okay. Nti ɛyere a ɛne deɛ ne shop hɔ na ɛsɛ yɛkɔ na ne ne no yɛtie ne ne bi nka ho okay hello. Masa na deɛ adi nso n'anim hɔ no ebusa no masa no so. Wɔn nim na ebia wɔn sɛ wɔfɔ de efi asala yi a obi abɛ adwuma so na ɔhwɛ a obi hello. Ɛyɛ a mɛyɛ wasɛe ne nyinaa. Sɛ mo ka mɛfom agyafo na sɛ ka mɛfa ade ne kɔ de ti ɛ saa de na esi yɛ no m'anim opposite mɛ shop n'anim opposite tipi foɔ bi yɛ tipi tipi cars ne adeɛ wɔ hɔ na akorɔmfoɔ abɛsesa tipi wɔn rekɔt ɛ breakdown epagya ɛ ɔsɛ tipa ka epagya ne ne sɛbi rekɔt na ekurakura mu ne ade na epagya no ne nyinaa wɔn akorɔmfoɔ abɛwia kyɛ maame yam sɛm sɛ mm ɛna nkurɔfoɔ yi afa me deɛ aka ho te dɛ me den koraa sɛ mɛbɔ wɔn amaneɛ sɛ sei na asi enti biribiara mu na wɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ masa sei na asi o. Ɛna mede kɔɔ sɛ, ah, masa, ɛde na wo deɛ woka deɛ wɔbɛka na ɔyɛ ya na de sɛ wobɛyɛ deɛ deɛ sɛ bebree na wo deɛ wobɛ adwuma mu. Before wobɛ adwuma mu no, kɔ sɛ menam meyɛ paa Yɛn no, nyinaa mehu yɛtie so ɛbi mpa. information bɛ sɛ mede ma wo. Wo deɛ kɔ, wo deɛ wɔ me ti bra na ɛɛ me ma bra yi ne yɛ fɛn fɛn deɛ ɔda adze no bɛn me ne ɔno no ɛkasa sɛ sɛ na asi nti sɛ bɛn dɛn. Na obisa me sɛ bɛn dɛn na me sɛ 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 adze no anyɛ me sɛ mepɛ adeɛ a me sɛ mepɛ no mehui. Wobɛ adwuma no wafo kɛ wura me ne ɔkɛ wura kasa wafrɛ sɛ me ne obi kasa sɛ ɔne ɔkɛ wura me menim no da. Deɛ menim ara sɛ wo anim na menim ɛna saa bra na ɔde ade brɛ me sɛ menyɛ no na menim wɔn. Me ne wo ɔkɛ ne kasa one two a asɛ kasa mu no wɔbɛbɔ me tɛne fɔ sɛ asɛ aduro na deɛ deɛ ɛna mehia na ɛsɛ ah wa adeɛ ayera no yɛ pa kasa fɔ aduro na deɛ deɛ saa kasa no ɔkɛ na meyɛ ah come on adɛn nti na ɔne nipa kasa adeɛ na adwuma no ayera na ɔsɛ metum asa me paade no na wo kasa fɔ sɛ aduro asɛ obi asɛ ɔyɛ bi like asɛ hunu ɛti na ɔkɔ me mpɛ na hunu adeɛ na ayera ɛna me yɛ yɛ ɛ wate sɛ ayera no sei na asi ɛna yɛ ɔsɛ yɛ pɛ na wo kasa fɔ sɛ aduro aduro sɛ bibi like na me de me sɛ me nim sɛ ɔna kasa na me kasa na ma ase fi do efiri hɔ no obi wɔ hɔ frɛ me sɛ yɛ ogu so a yɛ pɛ ade no bra no so frɛ me na kasa me sɛ ebi a ɛɛ ade no wɔn de na wo se ɛɛ ɛɛ wo kɔ bisa ade no bu ɛsi 65 million sɛn nti wo bɛ fa 35 million mi nfa sɛ mi ti mi mi yi 10% sɛ mi tua because ade no bɛ da hɔ no yɛ gu so a yɛ pɛ how sɛ wo ti ka saa sɛ sɛ mi mi nko mi nfa 35 million ma wo. Ɔde ma wo 30 million how sɛ wo ka saa asɛm kyɛ na wo ade mɛtɔ adwuma wɔ na me na me wɔ hyema ana sɛ wo sɛ me na mehyɛ ade no so akɔpem sɛ wo nsa bɛka ade no ana adwuma no anka me paa yɛ na ade no ayera na wo sɛ me gu so a me paa wo kɔ ka kyerɛ nipa sɛ me me tua 30 million asɛm na ɔbɛsɛ ɔka kyerɛ me saa no. Okay, ɛyera hwan nsɛm? Hwan na gye too hɔ? Hwan shop ɛna na ɛda? Yɛpaa wo hɔ ɛna ebetumi aba abɛgye afiri. Ɛyɛ asɛm sɛbɛ.